Ya. Mosomfo Bernard nie. Me chache biara na anopai. Anopai me pese me ne woche asem bi. Na me ma wuhunu enoma bi a ekoso wo nipa wabrabo ma. Ondwene. Onuadofo me kasa kire wo se suro nea one wo sere esene nea ohunu upa onchiawo. Suro nea wonene nam. Suro nea obebie na no aka kire se medo. Suro nea obebie na no aka kire se mepe wasem pa. Deba bia obe no. Se oba behwe wasem. Hwe mpanyimfa se aboa bi kawa na ofre wontuma mu. Tie mi ha na menka asem we nkyerɛw. Se ukuna wonene da no. Se odowa ha onja wo ho enkonkotwempena. Na oba so a aba besu a kyerɛ wo se ahia me na ode sika de okura wo no akoma nipa foforo. Na wabenua aduane amana di na asena beda wo so. Se ba na wonene nam no a wate sika bi akobo obosia ukodi pa na unya sika na wode ware no. Se oye do na odo wo se ne da bi ono kasa sere wo fro dadi ne nasefo na nka onja wo ho ene be ma foforo enkonkoda. Nkaka abrochirefo wote abrochire awowem wahye baka asida na manadem nso da bi osoro no pa ose odo oda me bom pae mawo nso na one be ma foforo anwumre na ne ye afro saa na ne obeno no owo ho mfi a awi obeba wo nkyene ba anadwode ye onkae wo nti suro nia ose meme do no ilala ka kire sansen se odo no mane betena ne nkyene wo ne fie okowie sansen se na ohunu ade biem panyini bi tena asase wesu na owo sika pa nti na owo adofo bebre na papa bi hia no no se agya usika wo no omo beno no ba kokora ni wa odo oye wajapade na usika ni nti uyira nete wo no ono papa de se do ojai omo sora omo hoahoam bebi ya no chense hwe mamenka asembi nkyerɛwo ye wo hu se wo yare a wo bewu na to sika gudane na wo dan ni nyinaa mu na hwɛ se ada se omo ba omo be save a na se omo be hia sika no na papa ne ye saa de no ne yire pie koba ye ne nakunu ni da hote se owu no okasa ne ho a onkasa onye hwe ohoma ohon sorosoro ba ne ba ya na ofa bag na o pack sika ni bigum na ohwe papa ne card ofe ne ofa pa na okoye na okwa na aka kire bia se ne kunu yare enti omu nim papa no papa ne ye phone call se miwu omu baaye no na dofo na bebene na oni omu kobare ba kokura ni wa oye na dwe se ode papa no kwa yare sabe oba sika na oguwo no na afa bi no oko na ne ota ne papa no a papa ne ni se one no onya na obekunu no onkasa ne hokora no ote ye na oba deni ho na oba ye ne wede oyusu ye no se agya kwabena ben enade wo ne oda hoyi sa woni nipa enkasa enye nade wo ne wuntime nkasa wusika bebrebe ne wahonya de nyina wo bewu kwa no amfa papa ne sika ne bi no ofa bag esisa papa ne sika na ode agugu fom no osisa gum osi wanse wo bewu no wato sika na agugu fom sika nka hwe osisa gugu bag im na ofa papa ne to ne kɔ no ho amfa ka na ode to ne kɔ no ho se ode no kwa yare sabia ba oduru kwanim ne papa rek bo ne dine se hwe kwa mapia ana kofia pia si na menyare na mepese mehunu se omo wo menkyene no omo ye madofo ana se omo ye matamfo onua suro nia okne wo sere no na asem toa na behunu se sa oba wo nkyene no asem toa ono ne part 1 nie me de mea me de ebeye mfanto ho part 2 nti follow me e wo Facebook, YouTube, TikTok,
na wo follow me a mese mɛkyerɛ wo abrabɔ mu mɛbiebie nneɛma so akyerɛ wo ama w'ani ada hɔ na wahunu nea wobɛfa so a wobɛbɔ obra nyame nka ho ɛwɔ nnɛ a ɛyɛ yawora yi awurade mmie w'ani na wobɛtumi follow me awurade nka ho sɛ wobɛtumi follow me na watie afutusɛm na watie nyankopɔn mu asɛm na watie asɛm a ɛde asomdwe bɛbra wo awurade nka ho nti suro nea ɔbɛn wo nea ɔno kasa sere nea ɔse medɔw no hwɛ ne yie na ɔno ne nyawo a ɔbɛyɛ wo wotamfoɔ deɛ ɔnte w'asɛm na ɔde wakɔ baabia